afei ne nyinaa tɔ asom. Nsɛm no ewie nie. Suro Onyankopɔn na di n'ahyɛdeɛ so, na onipa asɛdeɛ nyinaa nie. Me nuanom adɔfoɔ, momma wɔn nnaadaa mo. Onyankopɔn bebu adeyɛ biara atɛn. Deɛ wɔyɛ asie nso ka ho, sɛ ɛyɛ papa anaa bɔne. Ɛfiri sɛ, Atwerɛsɛm no ka sɛ, Awurade ka sɛ, metie ase yi, obi ara bebu nkotodwe wɔ m'anim, na obi ara bɛpae mu aka sɛ, mene Onyankopɔn. Awurade ani hunu baabi ara, na ɛhwɛ amumuyɛfoɔ ne apapafoɔ. Amen.